Yo, ebusuafo mo ma kwaba ɛba too much GH. Na na wɔtwe mu ɔman yi mu awerɛho kɛseɛ pa na ato yɛ. Yade baeɛ COVID-19 baeɛ deɛ Ghana yɛnhyɛ da nte asɛm papa. Ɛyɛ owuo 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 owuo. Na ɛnora nso yɛanka bi anhyɛ mu deɛ ɛkɔteɛ ne yɛ sɛ yɛn papa a yɛfrɛ no Apreku, my daughter. Waka nkyene gu. Na asɛm yi baeɛ no, bebree no ara ka deɛ wɔmpɛ sɛ wɔka. Ba me fifi mu no mehu sɛ ɛyɛ yɛn papa kum kyakya ɛna ɔkɔfaa sɛbe ne mu no efunu no de kɔtoo yɛ hospital ɛnora. Na baabi a yɛgyina yi yɛabɛka. Yɛaba bɛba bɛtie odifoɔ kum kyakya. Dɛn na obetumi aka afa owuo no ho? Ɛbaa ne sɛn? Ɛne nkyerɛmu biara na anka ɔde ama yɛ. Too much, wonim sɛ asɛm si a, yɛnte deɛ obi reka, na mmom no yɛtu anammɔn kɔ asɛm no siiɛ, na yɛtumi hu sɛnea ɛte ankasa na yɛde aba, na yɛde aba bɛbɔ wo. Di m'akyi, kum kyakya wɔ dɛm hɔ nom, na yɛne no nkɔtwetwe nkɔmmɔ. Yɛnkɔ. Abusuafoɔ mma mo akɔaba biom ɛba too much GH. Papa mpakyɛw nkɔmɔ ɛ. Nyame adom biribi ayɛ okay paa. Ɛnɛ sɛ mehwɛ w'ani ase a mehu sɛ woabrɛ ankasa. Mabrɛ, mabrɛ paa. Fisɛ fisɛ ɛnora me frɛfrɛ wo me track wo mehu sɛ deɛ na wayɛ hye no wo number call waiting call waiting saa na papa na nsɛm a ɛtete yi ne nokorɛ paa ne sɛn? Sɛ ɛfa yɛn papa Apreku ho a yɛka sɛ watɔ. Ɛyɛ nokorɛ, ɛyɛ nokorɛ sɛ watɔ. Ɛma ɛnna a me ara me leadii ma yɛde efunu no kɔhyɛɛ police hospital. Ɛma seesei merekasa yi, Apreku deɛ mɛka no sɛ ɔnka ateasefoɔ ho bio. Ɔnka ateasefoɔ ho bio. Nti no, ɛyɛ nokorɛ. Deɛ woteeɛ no, ɛyɛ nokorɛ. Yɛse agya, owuo nso kuta adeɛ a nkwa ntumi nnye. Nti Apreku hyɛ mo kyere sisi a mo kasa yi. Na wei yɛ asɛm a ɛha because ɛnora news no ba wei nyɛ the first time mekae sɛ wo wo interview baako bi a yɛ grant wo na woka sɛ wei nyɛ the first time a yɛbɔ Apreku Wuto nti ɛnora meteeɛ no na menim sɛ ɛyɛ Wuto no biara na yɛsan yɛbɔ no. But ɛnora deɛ no deɛ ayɛ nokorɛ. Ɛɛ na adeɛ no deɛ ayɛ nokorɛ. Wohu sɛ ɔɔ wei ka ho wɔn abɔ nyawutuo bɛyɛ ɛɛ three times koraa. So ate aseɛ nti no me ankasa nwura no ne former wife no frɛ me a ɔkaa biribi kyerɛ me no na ɛɛ sɛ me ara mekɔ na mede m'ani kɔ hu ɛne adeɛ because adeɛ bi wɔ hɔ a wode ba public na ade ba air. Bible sɛ deɛ yɛhu na yɛdi ho adanseɛ. Wohu biribi a wontumi mma ɛho adanseɛ da. Nti ɛyɛ nokorɛ. Ese deɛ nokorɛ paa. Papa na mepakyɛ o na apreku ɔnyi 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 nwuiɛ no na n'asetena mu mu te sɛn? Sɛ Oh. ɔne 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 n'abusua ne efie a ɔte mu ne adwuma a ɔyɛ n'asetena mu ne sɛn na ɛte? Na n'asetena mu deɛ it's okay mepɛ sɛ n'asetena mu deɛ because sɛbe ɛfɛ sikasɛm no a yɛde bɛboa no no me Prophet Kumkyakya mayɛ m'afa mu deɛ asɔfoɔ no bi nso yɛ wɔn afa mu deɛ ara kama mepɛ sɛ deɛ Mmamu na abɛtumi ayɛ ama Isifoɔ ara ne sɛ ɔbɛma no kurobo ne kurose. Nti deɛ yɛbɛtumi ayɛ ama no ara na mefee sɛ yɛyɛ maa no no. But ne papa na ohunu sɛ ne eh, ne ho kyere no bi anaa ebia na ohia support bi anaa ne Oh, yare bi wɔ ne ho a eh, wɔn treat. seesei no deɛ ahokyerɛ paa deɛ, ahokyerɛ deɛ me deɛ na menhu sɛ ne ho kyere no. Because ɔno ɛdei sɛ ɔnya sika bɛyɛ 30 million anaa 40 koraa a, anaa ɔma no sika a, eh, wɔnam kurom ɔde bɛyɛ adɔyɛ saa ama ase. So ate aseɛ? Ahaa, because na ne yam yɛ. Nti no, ahokyerɛ paa deɛ me deɛ, mehu sɛ na ne ho kyerɛ no. Ɛna na asɔfoɔ no bi nso boa no. Ae. Mm. Okay, na papa, na ne wuo no, ɛbaa ne sɛn? Ɔkɔwu wɔ eh, hospital anaasɛ ɔwɔ fie? Because ah, according to information ɛba no, ayɛ sɛ deɛ nka ɔno nko ara na ɔte bi saa. Ne wuo no, wanwu wɔ hospital, ɔwuu fie, efie, ɔwu da. daa ne dɛn dan a mɛka no sɛ ɔda mu ɛna owu da mu nti na yɛayɛ no police case nti ɛno na ɛɛ yɛkɔyɛɛ police case ɛwɔ Kasoa market yɛyɛ police case ɔwɔ hɔ ma policefoɔ bae ɛbɛtwitwae ɛɛ pictures after that fa ambulance ɛma ɛɛ me ne policefoɔ no nyinaa de kɔɔ ɛɛ police hospital nti no owuwɔ ɛdɛm. Nti owu wɔ dɛm hɔ sɛ dɛm ekubi sɛ bi a ɔda hɔ bɛyɛ 2 days or 3 days ana? Oh, dabi. Because me na mo ka sɛ na mo hwehwɛ no no style. Me nyɛ sure because sɛbi dana me mɛ sure sɛ dana na owu yɛ because owu bɛyɛ 2 days 3 days ake bi a scent bi bɛba so ate ase ɛɛ. Okay, na esi ano Apreku sɛbi ne sɔfodie no a ɔredi no nti wo yi baeɛ no kɛmu nsɔrima bi etumi aba around anaasɛ n'adwumayɛfoɔ bi saa? Ɛhu sɛ adeɛ no ɛnu apɛ ne si yɛ so ate ase. Afei nso na adeɛ akyɛ me ɛnu ase the whole day ɛbɛpem ne me nan so ate ase. Ma brɛ saa mu kasa TV ne radio ne ade maa ma dwen koraa sɛ ma brɛ me nkasa bi ma kasa saa ɛnyɛ easy. Na mefiri mɔkyerɛ hɔ a mebedu fie, medu fie na ɛkɔbɔ bɛyɛ 2:33 ayɛmrakye nti no ma brɛ paa. It's not easy work. Aye, aye. Yeah, ebusuafo, sɛ afefe na ɔde fide no ato hɔ no ayɛ too much, too much gh. Ne yɛ papa odifoɔ Kumchacha ɛna yɛdi nkɔmmɔ yi ɛfa Apreku ne wuo no ho. Na papa, mebisa wo, Apreku ne wife wɔ hɔ ɛne ne mma? Apreku sɛ ne din a ne yɛbɔ. Apreku wɔ mma mmiɛnsa baa ne yere deɛ ɔne ne yere gya awadeɛ bɛyɛ sɛ 23 more, 2 3 and 2 4 2003 a wɔne ne yere gya awadeɛ nti ɔwɔ mma mmiɛnsa. Ne mma no nso wɔ Ghana ha? Nneɛma no nyinaa wɔ ha. Na papa, ne mma no yɛ fɛn sɛ yɛ nkɔla nkɔla anaasɛ? O dabi, ne mma no bɛka sɛ deɛ otwa toɔ koraa bɛyɛ 20 years ana 22 years. ɔ Ebi a first born bɛyɛ ebi a 30 ɛna ebi a second toa so. Deɛ otwa toɔ koraa bɛyɛ ebi a 22 years. Na ansa na ɛde yɛkasa na ɛba ne wieɛ no, 2 days ago video bi ba out a na yɛhu sɛ Apreku sɛ ne wabo o, because video no ne lady ne ka sɛ Apreku abo a ɔne nam hɔ nom a ɔretwa ne video nti no kodi bi sɛ ɛyɛ nsa na wanom na alock no down anaasɛ bi a enimguasɛ na ɔbaa no de gu no no ɛnna ama Apreku ayɛ ne ho bɔne, because wei na yɛka sɛ ɔbaa no na eku no because of sɛ ɔde saa ne video ne ba out ɛne bi a Apreku edi ho awerɛhoɔ akɔyɛ ne ho bɔne bi a ɛte saa. Bɛyɛ negative and positive because adeɛ baako ne sɛ video no wohwɛ a emu nsɛm no nyɛ so ate ase. Wohwɛ mu nsɛm no nyɛ na nipa ko ɔyɛ ɔsaa no deɛ mɛka sɛ Nyame nfa ne bɔ ne nkyɛn because ɛyɛ ne wɔfa ɛne ne papa ne ne nua aka bi a ɔnyɛ no saa. Na ɔn sɛ Ghanafoɔ bu a yɛ mu adeɛ ne yɛni yɛni a ɛtrɛ ntɔn ti ɛna ama wei aba. Wohwɛ Bible mu a, Noah ɛnom nsa boyɛ a ne ma ekohu no ɔho sɛ deɛ ɔkata n'adagya so no ohyira no ba deɛ wankata n'adagya so a ɔyɛ asoɔden no ɛno ne yɛka no. Nti wohu sɛ panin bi da adagya a kata n'adagya so ɛna kyerɛ nyamesom so ade aseɛ. Nti na ɔsɛbe obi a wano wasi so sei na wode ne video bɛgu social media ne adeɛ a awerɛhoɔ kora kum nipa o, awerɛhoɔ kum nipa. Nti me deɛ ɛnyɛ normal kɛ na wanyɛ ade. Na papa, na lady ne video na ɔde baeɛ no, nokorɛ bi wɔ mu sɛ na Apreku ayɛ sɛ deɛ bebree naa sɛ bi sɛ watɔ nsa no mu no, ɛyɛ possible? Ah, ɛno deɛ mɛka sɛ politics foɔ bɛka sɛ ɛyɛ political talk. Political talk. Me no wankasa wofa wo ni hu da? Menhyia ne da sɛ wanom nsa da. Menkohu nso ɔbaa ehu na ɔbaa sɛ grass hyɛ n'ano ekosi sɛ ɔne abaayewa no nya oburoni bɛka sɛ coincidence a saa adeɛ wei tumi pie mu a abaayewa no ɛka yɛ aha. Nti no me deɛ memfa m'ani hu sɛ wɔnom nsa ɛbo. Papa, na pakyɛ sisi a na wokyerɛ sɛ woa na wode ne kɔhyɛ fridge mu no, does it mean sɛ Apreku ɔni boafo biara wɔ ne sisi a sɛ woa na wogye ne mu? O sɛ n'abusua ka ho. N'abusua ne wo? Ae, ae. Nti sisi a Ɛno no ɛnnɛ abusua bɛhyia nti me koraa mefiri a mɛkɔ na makɔhwɛ nhyiamudie a abusua bɛtumi ahyia so ate aseɛ na mefe sɛ wɔn hyia a ɛɛ wɔn ahu sɛdeɛ ɛnnɛ no sɛ yareɛ wei nso a aba no nti no ebi koraa bɛkɔ koraa nkɔto obiara because woba na wobɛkyia koraa na akɔ ɛnyɛ sɛ woba akɔto nipa bɛyɛ tɛn koraa so ate aseɛ ahaa. Na agya mpakyɛ yɛde yɛ asɛm no bɛ na wieɛ no dɛn na wobɛtumi aka akyerɛ abusuafoɔ a wɔde asɛm no mu? Oh deɛ mɛka akyerɛ abusua no sɛ wɔn nhyɛ den na wɔn nkyekyere wɔn werɛ na Nyame na ɔde ma ɔno ara na ɔgyeɛ saa na yɛka no so ate aseɛ nti wɔn nhyɛ den na wɔn nhyɛ ma. Wohu sɛ ɛna mekaa sɛ buroni ka borɔfo bi sɛ coincidence so ate aseɛ yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ a na ɛne biribi abɛhyia oh saa nneɛma no ka ho nti na Ghana nnipa bebree ntumi nyɛ papa a nnipa bebree ntumi nyɛ adɔeɛ. Ɔ, nti seesei no woyɛ sɔfoɔ koraa na akɔ a wo kaa koraa ntumi mfa mmu obi. A, wontumi mfa obi lift sɛ wobɛfa no sɛ ɔmmɛtena mu. Wofa no sisi ara a, ɔbaa no ne to soso a, na ogyina hɔ a, sɔfoɔ afa to kɛseɛ. Ee, sɔfoɔ girl no no. So ate aseɛ? Sɔfoɔ girl no no. N'anim nso yɛ feaa te sɛ talia a. Ɛno nso nnipa bɛka ho asɛm. Wate aseɛ? Enti nkosi nkosi kɔde nkɔda. Ese papa koraa nnipa ntumi nyɛ. Wokɔyɛ papa sisi a na sɛbe papa no a wayɛ no wofiri w'akoma mu sɛ mayɛ papa. Ee ee sɔfoɔ kaa ɔbaa tem. Ka sɔfoɔ kaa deɛ kakalika ne mmɛn kusie nyinamoa ne apake wɔn gu front ne yɛde wɔn kɔ zoo. Papa, wei deɛ mɛda ase paa sɛ sɛ wonya berɛ na wo ne yɛ akakakasa. Me nua me nso meda ase. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo nso. Adɔfo, aha na yɛde yɛn dwumadi besi. Nyame nhyira wo sɛ wonya berɛ na wotie yɛn nkɔmmɔdie yi nyinaa. Na deɛ ɛdi so biara nso no, yɛde bɛbrɛ mo.